Arafo yema munyina atenase mmakwaba ede mo Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na wagye se yesane no madwemba ekwan so yenya betenase de na munyina munim afe anu ahia afe aso bi mu yede ani akyerem ewo bono emantem ne yaba begina kura friends Bredi yenyina yenim kwa agyen nisuade hu anase ne niema a wodwe oye a wodi gya nkyirima ede besi na tetentrende a yaka ho abakwasem de akyere modada ewo afidie so na afi bia so a ye frɛ no Bredi afashe Bredi festival enema bebre na ya amamre ne amanne a ekoso ewo ho ne kafua akye so anefua bese nan ne ninum so na ye de aba afidie na sa ahyase dendendendende Nyansapo kurukura krakra pie mu ewo ha de mfidie abepie mu na se de mu nyina mu ye ba ye kyensam no ne abo ne nyina tofua ne ya kyerɛ mu ne ye de amamo no mu ne ekɔ ene yakasie sabia kronto ye wo sie no mu awodo ewo ho no mo na de mosomfo mu apanyi owusu aduomi kakra ye nim ene se de moni kutwa wisi amrimi no santem a mo hwe yi no eno esie no mu afafa ne bia na we no aboa na oye no didin ene nkanka sankanka no ena enidin edaso ebi no kan nkankasie ana nkanka dan sede esika no no na ohwa ananom ewo kasa bebuo bi won ma ya na yebu na ye ka se esie ene kagya eni aseda na sankanka dan ye na se nkankasie ne de habaya fense kagya no eya na ebi mfifi so emom esie a eya na nkusie edamu eno anase de efimre no enna ya na kagya haban ebi fifi so ede eni kagya haban no esie so nko na ya na fifie e kire se kane no na wo mo ekọ nkusibo ene aboache ntitu nkusibo a saa haba no ahaba mono de nanso no mo kye ete ema etimi esoja edi imisie ba eboa mo de bon no mu ema wo mu nsatimi ka ye wose wo mo eka enu nti ena asie so ena saa haba no efifie no nanso oni sie ewotwa ka we boa no yonko enu nti ne yesi esie ene kagya eni asede bia sanse wo mbanu no obia eboa no ho ewo ho enti se wuhu nkankaden anase nkankasie eni esie a sonso ye dantemo no ena ya kyerɛ mo ewo ho no sa wo hwɛ fom a bonse emoa ne bi kura ene nenam ho no mo ene ade a ye program nya se wo ho no ma hwe ebi kura ne time stress no wa ne se wapre wa ha wa no wapre wa ha na wo dosuko a yesi esa eda we untimi mu no kura sa wo ye de be se fifi didi so oba tan no a o ye nkankani ni so odamu a enya ade abetumi atu ase so opese utu ase a ubu no wa dosuko no wakom wakoyi sa nkanka bede na odam no wakuno ansa na watumi ahye nase sanse ono no wo mpempem ema edore na wo moyo lumba bo no nwumbi wose wo sini dan a obi enkonsuo ma no nanso nkakra na ntetea na odi asini dan so hwe dan ya waye ya nsuo bia na ho ehu anote bia nso ha se wo mo fa anote bia nso wo kwan a wafa so na odi asini dan ti na bible kan se okwadwefo kontete anchen hwe na kwan na su nyansa yede mosi sede ye no boy ni nsane Nyansapo ekwan so eba menye opanyin kase bi ewa ha a mene ne ekọ akọtwetwe enkomo na wedie tia wo menko na menkoma na kwa aba na afi yemra ne ento aso emfa emamo opanyin wada ma memo akwa aba Nyansapo kasamfo so wo ho ye de wada roma no ye medie bebre na ekọ so ba ko a yenya nente se man kan yi amomfa nchem sanse wono a wo se bempanyin se ka kum ye gino kokuo na nkase no wedie de woda amamre no ti amamre no dware wa amamre ne amane animu ewo ha na kyese ye friends Fufu wo ekọ so na no ye de ade a we Bredi kan ya ye ne panyini betena se ni age nkyiremu yie wo saa amamre ene ho amane na ekọ so eno adan obanyi wankasa wo ye hwan ya me ene nana boa mahene boa ma na ye kura na me kunya din na mum enye kuro a ye beka se kuro friend boa ma na woda no enye kuro me kunya din okay boa ma aye ohene ben ayere ne ye kan de otu okuru wi okrare ne brare ngoma so otumfo osei tutu e ba to ye kase ohene yire a bonti ase mfamaye esanse ye wo otumfo osei tutu nkonya yire awodo bebre emu ba ko eno no
me ka ohene yira na me ka otumfo yira na me nka de one ne konna ekra enna asem we ya amamre ne amane mu asem e na me ka oba kokko tomro fefefe wono ene hu se waduru asoye na wo chiacha fefefe e wo ho no bo amahene dwumadie ne sei e wo Bredi afache yo we de da se obisa me na dwuma me ye ne se amamre ne amamre kese ye se bosum no be ko dan mu a ne nyina gina me so okay o wura dan mu a 40 days ansana wapie ne nyina amamre no ne nyina me na me dan no ameye bibia se de be ya fashion no betimi akoso kama na se metwase a Bredi afache a yedi na hyase na wiye se bekoyi enkoyi a eni pompon so nyina sim na so nyesa no kure sanity oh okay ani ojimadie so pa wo ka bosom na yese ebre ne be so ama afache na baso a na fu aba se ebe ka aduana ama na baso no enna wo de ne kwhye dem ana aze de ne hye dem 40 days ansana wapie ye de ne hye dem 40 days no opie na chese afache no muana ye wo no adentina momfa ne hye dem ana emum sa afache ne fre ebre be so na fu aduana na mo de na kwhye dem amamra ye nananum adadafo no na omoye na ye afoforo yenso ya beto aso okay de amamra efrititi no maya besi sabri okay nti se de tie no sa bosom ne din de sei friend Nana Kofi Abafo Nana Kofi Abafo ono na eduru ba bia mobɔ kashire kase na mode aso no ne ehu se konfo eso no e wo ayereye na eduru ba bi ntwene kabomu a na otwa ne ho a na eduru ba bia wagyae e de abɔho na ana no Nana Kofi Abafo ono asem ne ye kan ono asem ne ye kan okay dia yese kontronkron na bi no runabout bi no nya na wo kan asem ne ye kan okay enti wo de ne kwhye dem na yi nefu aduanan na e de ne koso bi mu okay de ne kwhye dem na da ya wade twato na ye be yi no sa da na abahu se ye be die sa da na ye de bayere e be kan ya no okay na hu se nra no na ye wo fufu a entwene e gina so no okay me ba ho pa na chese eno na ye de e hye ase ye sa mamre no wie ansana de wo bia e de ato aso okay na je se sa nefu aduanan no mo kire ne koma na enkire ne kom ye aduane anopa awia anwumiri sa 40 days ni nyina no obi bia se bai foforo no wonya ni bia obia timi enfa ho se we ye hoho we firi ha we firi we ye busuani obia so wa kwanya se bai foforo no wonni bi nko a dia aduane no obetuma di bia mana ye ye na sa 40 days kopim se obefiri di anuane sa na anopa mode ma na wia de ma na anwumre nso de ama oh ye wo fufu e kan banku e kan abetie Nana Kofi anuane horo bebere fufu banku ne abetie nyina na ne ye ne ebisie koma bosom aduane no ho na edi oh say abosom ne de say omo didi spirit mo omo ye spirit honhum asem aha omo de ye honhum asem enti e wo ansa na aduane no be ye na wo de ye de ema omo aha wo ba bia de omo aduane si aha na chese omo di ne sunsum mu okay enya de se wo nipa no wo bo hu se wo didi mo wo de mo de ma wo mo na me famra ye honam mu ne ye beti ase ya esa akwese dia bia ya wo fufu awie na be ma bia fa VC10 no okope bibi kakra twars and wo de abedi fufu na na oh dabi omo no wo omo so mo aduane a ye de ma omo ba bia ye de omo aduane esi ensi ho a enye e wo ba bia ese ye de obia aduane esi okay na se de tie no okay enti mo ye de na mu se enne aduane ya de koye awie ya no pa anwumre nananom edi no huhu oh se ye gidi a ye gi nananom di no nti ye nim se ye nyade mo so mo ti da okay omo didi e ma be frito ansa na yenso ya fa bia di nti ye de be mo no omo nwie ni mu ase omo be so mama ye ebra so bi da
se na ade chen ya na se wia mokoma na aduane anwumre wo de kɔ na wobɛkɔ na aduane a mode kɔsi ho no ebi nsi hɔ kora mo hu bi sada oh anana de enya sa na tie enikan mu de wobɛhu sesi hɔ wobɛhu sesi but hɔ so mu de na omadi oh okay sa na tie okay nananom fufuo ne benku ya no mpede mra na ade de oh anana de nipa no de wo bedi bia no wodi mana ono so bedi oh okay esa amamre ne amane kwa so omo nso eje nti wo fa amamre ne amane kwa so ya omo so beba bedi no ho beba bedi no ho mu yesa wo fom na wa amfa ne kwa so no wa amfa ne kwa so kura na eno obama wahu se ade sei na waye na ne nye ho na se achew pa bi na abekwa na wakopa na chew okay obeja ade achew yamre fufu wo no so nti nafu aduanan ne eno na so ye bebebe wo mpa chew nti moye den na moyi ni pie sande ambe fufu wo no so kwa be na nafa so ye koyi de pie aduanan na de nafu aduanan ne chi oh anana de se ye be ne se se mu se aduanan na koso no ye yes aduanan no wi a na no ye de bayere akana no enya de bayere kana na no wi na se ye mpanyimfo no ye nso ye kan ya no wi a na nadwo be no miensa ne famu ho na ye de opanyikase ye anso ebeba besi ayereye ye be yi na fridan no de na besi ayereye na mpanyimfo ni nyina ya da no ho ama ade achi a yewo amamre bi a ye besoa na kwadwo agei wanka sa na ye besoa na bru ye besoa no apakan mu ama na beye sa amamre no ansa na ya bobidie ntina sese mi hu se o wa ayere ye na na aha ntina nana no nana kofi aba afusi ayere ye no yewo amamre bi ye besoa bosomfo no apakan mu e de na ba ama wabemani kunu na duane na ya ye sa amamre no awi ansa na kwanya atima ba mama ya bobidie no nti enu na moda no ho odua kese na da no ho ba bia wosi amade achen bepim sabri na oda ho bi nyina me na mempanyifo ni nyina motena tankunya so na asem de kete se oda oh ya de foams okay ebe tutuo na ya daso wonderful nyemmoa ene moa hodo bi ama me ham bo bia nu a obesi wo so obaye obibi na ya wutimi da mo anikum wutimi da ma hoto te se oda kete so saa nyade a saa nana no ye jomu di se omutumi anti ade boni viantimi ma ho na woda saa na ho no na mbeti moni na nana kofinzi we oh enana de nya saa na te okay say anadwo na de satem no apofo egina mu saa apofo ne hinefo mzo na machi binu gina na no mo ye yi aha mo bo fritua no okay aha mo no beto nyum saa amen no so ade ache we ade ache bini se eno ana no mo gusu mo ya mo fro mo sisi e okay enti na ade ache se ne dia anya de se memete no ho no me yese meda okay aha ade ache di ade ache na no so otu no otumi kese nyi ni se nipa da sani obetumi aba waso odon se kan se wo pagya na koda enyi emfa omma akwan kura wow aha onipa no de wo twum mutan a wo te se de kura obeyi wafuro en yemre fufu wono so yi fufu wono ebre be na ya na mo sha ase na mo ye ho adwuma fufu wono nse de di kan no anopa no de free bibi se fidituo ansa na bayere betima wura fikasi mu ho no ye wa mamre bi wo ha e frɛ no fidituo ye de bayere e be gina mpanyimfo nanim ai kanchi a kyerɛ mpanyimfo no ansa na me de bayere na to jam me de to jam wi a de bi bɛkɔ nananom abosom akese abosom no obia nim e de bia ma obia ansa na fufu wo no atimi abaso ubedi ka toton bayere medical toton bayere dia ya mamre first one no ye friend fidituo eno na friend fidituo no eno no wunya abotre ton e ma ne bene kama no wahwa na kama na me di ama abosom no ye di bibi foforo ka ho anase no nko asa no nko a de ma abosom no e wie na ye friend se fidituo ti ya wie no wie na ansa na ye nyina ha kakra ansa eno no wu wie wo fufu anase wo twitwa me so bayere de ototo na bia wo so mu ana bu ai aha okay ti bubu aha bubu na abosom no bia wo kwa wo asoma wo beka
na de ato nanim. Okay. Saa na ye na sana fufuo na timi aba so. Okay. Ye wie we no. Wo se we na ye fe no fidito no. Fidito. Na se fidito no nya se bia ya hye de asum fidie bi. Ya sum fidie na akoyi aboa. Wow, de mo ba bredi a amamre ne amane ye kwa se ba bredi festival na ye ka fidito a ne ye toto bayre ne ye de ama nananom ahyira wo ma no ne ato afahye no so. Sana tie. Ye duru fufu wono nso ye toto bayre na we de ye no ane jaso. Oh fufu wono de ane bayre ye no ane jaso. Ye no ane jaso so ba fi wura fi ohun se ye de kuku akese miensa. Eno ene de besi so da san kese. Ebe no aduan no ma obia hoho we kuroba we hwan obia ofisi obedi bibia no wo mra se obetuma dibi tie yema amansan nyina obia timi dibi. Okay, eno no eye bayire bia mutimi no anase mo wo bayire bi wo hono a yese afase nanka wonwonwo esum ni hyen puna dabre kose wa nyamenti ene ne ekeka ho ebia we de eno ne yede ye ana bayire bia mutimi de. Oh eno bayire ayemfa nye ne afase. Afase na ye bayire ayemfa nye. Afase no. Ese na nanu mpe bayefun. Wo mpe bayefun. Afase na nya ade ayede ye bayepa ne de ebia yetimi de ye. Okay. Okay. Bayepa bayire bia bayepa. Odi wo fufu a ye bia ne de yetimi de ye. Okay. Okay. Mo won waduro mu anase mo ye ne sei. Ye won waduro mu te se wo tu fie na wo ye wo fufu adi no. Ye won wadu kasiem. Wow. No ye wa ye de twene ena gina so ewo obo se memma kese wo ma waduro mienu waduro ba ku bia wo ma mienu na chese nipa nan na egina so ewo omo kaka ho nipa nsia adenti na wo ma mienu na ewo ye de na meka se ye ade a ye na nanom adadafo no na omo ye na ye so ya beto aso di de omo be ye na ye so ya beso mu a so ye to entwene na mo de ka ho wabra wo mo no so kire se awo se entwene no na meka bibi se ye nananom titi amamre na ye ti ye de beto ye na se omo wo bi omo de twene no na ewo twene ni wa montimi enwo mani ba mo anhye da ma mo nkyire mu bia ye yi bia saa wo okay na se eno no na eko wo be wo ye bai wo de dia memma kentra nwam baanu gina waduro ba ku bia so na ntwene nso egu nkyenya mo de ebo amanfo enso setwa ho si enyom to ka ho ana. Oh said mo pono mo gina mu ya amamre sa na ne ntasu nko na nanom fufu yi mu. Oh anana de se enya de o gina duana no so. Okay. And de enya de o gina duana no so de ayese ye timfinfin se na o twa ho hia de enya de se bibia beko aduana no enkwa ba ne de ka ho de ma nanom. Oh anana de eye adwene ne de ye yemfa enam bia mfa nya sa aduana adwene nko a adwene hima na epitire adwene akese awu hu a okonkora do fufu sa adwene no ne ye na ye mu nwa anwe de se de wo si ka adwene akese oh ye enam ye wura no gidi ai wo mo no se otu o mo ho na wo ya de boni bia ti o mo a amfa nche wo nti yeso yesom no ye di akire ye no pepepe se de be ya onkofum no ema onyi wo mfiri ho ti yeso edi o mama mra no so pepepe minim se nkaja mu kuma na ntwie ne nam awodo mo awodo nkokọ enwan ne ade wa de na nanom ja edu sa tema nkom so bepe na mo no kakra de na akonani ase kakra nka mo de aye wo mo nkwayi oh so mo de ompede aho ano na ntwie ne de temfa ho se na ntwie 20 na ye de be ye aduana mo kra ande nka nye problem ke betuma nya de aya mo ba amamra na nkire sa. Okay. Said yet no. Okay. Adwene na na wose mo de. No na ese de. Nkwa ba ne de live super na be katikutu. De. Mfa bibia mfa. Tosi ni maku. Ni maku. Ene nkwa ne be ye de mu. Oh, nkwa na de kama. Ti mu wi a, wo mo na di ka di. Ansa na mo mo di bi. Ana mo na mo di ka di. Ansa na mo di bi akoma wo. Said yet na se. Amamre no. Nya na ni nyina gina me so. Nti amamre da bosom no ho se umma bosom na aduane a wo ka wano ehwe ansa se bia enchene twarim
Sanchini nim. So o come on. One way or the other, and walk where bosom dose so doing it. Sanity. Say me come on no. And sanity mako na nim. To come on any. Nya kwan be fa so a obeye ni yie no, obeye ni yie. Ehona sana atimako na nim. Me fan say ebia, say the nyina ewu efi a edidie no. Enkwa na yekoye kowie bi kura na nkyene na etwa mu. Fufu no abo aba ene ade. Eno no problem bi ani ho anase mfumso aba ho a wo se esa sanka mu. Oh, say ye nim sha no. Anso so ye ya anytime bia no. Ma ba hima e wo ho. Okay. Ena menso megina ho. Enti ye no pepepe se de be ya mfunso obi ankoba ho. Okay. Abakosem bi da ho. Denden bi enchiremu bi wo asenti a eya adwene enko ana mo de ye wo mu fufu eye fufu wo anadwo bere na ana. Ano na de meka me bi se owura dam 40 days na etimi ye aduana saa kopim se obepie. Ano na de enam bia betimi de aye o maduana. Ba afinshi aduana kase na de ano na de ontimi mfa nam different bi anya aduana no che adwene na na de be ye. Wonderful. Wonderful. Yenhwe enti mo wakwan awie eye wakọ akọ manana no nso ebi afei na ne kwan abedam a obi atimi di bia na nananum enya de omode ne mo wie di afei na kwan abedam se obi atimi di bi ebrebe na se amamre ni amane a na ekoso yi ano ekoso ana de 9:30 to 10 mo 9:30 na yayi acha no nko na mo wie bibia na na do sa fufu no mutimi nananum de mo medi na mo no mutimi di oh enam se amamre ni amane a yedi enti won saka wodi a wontimi man bia so di nana yawie ne sa no yawie fufu no ewo nananum adi mo nso modi de aka ene ade no efa hin na ekobi say the next stage when you because the next stage yawie fufu wo no anadwo no aye amamre ne sa amane na wie ye firi ho aye sa akọ hin fa bi okay ye firi ho a say ma mpanyimfo mo beto nyum bi wa animu ho ombe ya mamre sa to nyum sa kopim se be 2:30 mu ho no na e wodi ye de be mom na ye de amom ya ka kiro mo se de braso se ye koyi nana kofi abafo efiri dam de ne bawura mu ha na ya jamba na kwan na mo kofi sa tam no na ense se obia hu na mamra ye be ye usa because se ya mani van da na so okoye na obi hu pa ade nchen se na osi ayire na so nipa no so dampam adintra ade a ye koya ense se chise ye nya nkasa ye wo ho no we de obi ahu maminu nu kakra aya na mo de adagya na koyi na nade ne kwa na oh dabi na na de ntimi nkamu nsem sa minim ehona de ntimi nkamu nsem muntimi nkyire mu sa ntimi nkyire mu sa anyway I put it to you say you suspect say bia mo de adagya nti na mo ma nyina akora ekoi ne ka mo ma nko ana makoyo yi oh dabi enye sa na tie enye sa na tie na ono nana no ba bia wo fure ba no de ne bre ana epie nti sa atam no se wani bono so pe ade nche a wosi ayire na so nipa no dampam na yede na mo de moni bono so na ade nche na mo de mo yede ya nkasa na ekita na mamre no ya na ye na mamre ye na bibia nti ye wo sunsun bia okitam ye beka se mo na ma ye se ni nkonwa boa ya na ye na bibia nti ye na nkasa de mo ho kwan se mo de moni etimi de ye ni hu no na mum fofora aka ade nso so hu no timi se na mo hobi na nkansantwe ne agya me nso me ye se ne be nana e man krofo hu nana ka me nso nko be strike oh se satem na ansa na e be kokwe sa de no ye man kwan se bra ho na fa vonyini beto so na ade a ye be ya wo edi mfonso wo be ba na ye nye nipa ewu a na hwe ma yentimi ka se nipa de sani wa hu se ade wi wo ya e be ha nipa no na wo hwa ma nipa na ba ti yeso ye tina se hwe e ma mato sa ma ne no wo se bere we ye be se no mienu ahemadache de suom no mienu nya sa no mienu ne fa na mo de na ba mo de ba mo nsa anko biem ha na mo beda no ye nsa anko biem beda no ho a ba bia wo ya ye frɛ ho ayere ye beda ho a ma de ache
tie si na ade acha sabri o na kwadwo je be soa na de na ba ma na be ya mamre e ba be bo twene bi e wo ho ama na no e bo sa twene no wie e be san soa na kwadwo je di na kofie tie ko duru fie wie afi na ya be ye bidie ne ho adwuma e be bo bidie e be bo ye hu nyina bidie tina chese saa time no de na mo ba be amode no eto apakam ana wokura mo nsem ana edie mu no de edaba na no so ye eno no de entimi emfa na amra asem matu dwasa na no ade bi wo ho a yenka emfa ntu dwa no kwasem ni nsem ni bi wa na ye suma sem de hinta esa na ese wo pa na ho ntoma dodo se yenim se wo ba ya na wo mo soa no du se eyi a mode ne bekọ ne ade a be soa de ne firi ha na mode na ba se de mo soa ya ehue e na de aka ne be se ebaburu wotwe hu nwi a eno se wo kira na be ba so a wo mbekọ akofa na no pa na wo maso ade de da wo mo kọ ho a ne ade no ti yenim se bi ana nanso ba mode ne to kọ ho ana oso kwabana ne kira na hu kire ne de ya ankasa ye wo ho ne nim kwa e fa so na be du ayere ti da ko metimi de mani abetete ho sa muso obi akoda na bia ma betedua yi so baabi se ne be ya mehu a eno so ye friend se o chinyefo na so nto anhwe wo ye chinyefo ye pamo no wantie na ye chinyefo se me kotete baabi ahwe ade enche ne wawu si se din no so bi ma mo se ye friend se o chinyefo me so nto anhwe o chinyefo me so nto anhwe ase kire se ase kire se wa wo ye chinyefo abeso no hwe se ye ne aye fa wonni gidie no wore bra na be so no hwe se de esi wo Bible mu na Mary Magdalene be kan ye se wo hu Yesu Kristo asode na Thomas eje achinyi a ebinum dimirika 100 meters ye se de omukọ Olympics game no ekohwe pono no a abodan na omukọ na abodan na hini no na omukọ je wo mani so no se bi na wo kan se wo je wo hu entena ha je wo hu mena na wo ye hu se wo ye Thomas wa na abeba be hinta ede wani kutrewisi ahmienu santem abehwe de wo pese wo hwa ade chan so baji wani so nyesa waji wani so na da ho adakatia ya mamre nkra ne festival no nye bi no awie kra mai nana ho abakwasem kakra bie nana kofi minim se eye panyini kofi aje na chichiri Bredi na ade na bosom ne di kofi because se kofi aje na chichiri Bredi a enam no so na sa afahye ene sa abosom nyina baaye enti ne edidin atoso ana abakwasem kakra bi ne nya akwa anako mpacho nana kofi ne ono no one wa di wachichiri kuru no em friend nana kofi aje friend nana kwadwo aje kwadwo mum okay nana kwadwo aje wona chichiri Bredi kuru no ne statue na esieni mu wona chichiri kuru no na bosom no mum di kofi na bosom no mum di kofi okay ni afide Matias na mka se eye edin ba ko ne ade bosom ya ye kan wo hwe adi fie be se ni odi aja kan wani na hwe wo hwa enye the exact figure said the broni be kan no na wo kan because ye ntimi hu but wo kan wani na hwe a ebetimi anya mfie be se ade na mfie die bebre mentimi kan because atam kura na enum se kura na ko bi sem baba wiase because wo hwa ye wo fa no mo mawu ammo bi no abetena so asan nyini awu anya nne kura ye tete also wo title ne de say memedin no na bo amahene asom ewo nana kofi ho mfie be se ni memeba ho kura menya be 20 years ni fisi adu no wo sha ase be ye bo amahene ebe som ben ho pa no be 20 years ni na wo som bosom yi dada ansa na dibre beto wa na se dibre no na ma wo besom bosom yi na masom no dada okay me wofa ena na eye ena me wofa na free mu me wofa na free mu no ena nso so obeto aso na say ye akonwa me fan say sa aye wo akonwa ya bodin de da mu fie da ye fie tie na wu ni hon ma wo fa ase betimi abeto aso sanete nti wo de ahokeka na ani je ne so mu ana se na wo pimpini wachi ansa na echi ogitum me gidi se me nananom adadafo adwuma no mo ye enti se me so ma beto so na se mentimi ennane bosom no ntontwene se abontinsu ni mefa okay ade wo fie na wo hwe ni ya ebe ya de papa ma wo okay mentimi ntena se obi mfira bontin emefa enti omede mama na mesom se bosom no me gini di minim se de wo si bua busua no nti mentimi ma na ne mu ase te wo sa mesom
Oh fa no beto bete beto nansa na wo firi beto nansa na wo firi no no nso asom no be sei oh ono so no atena kunya no so ache o tena so che pa o tena so che ono kura nya be 80 years okay nansa na wo firi finsi aduo wotwe nansa na wo say wo kwa aduonu ho aduonu ma sebe me say mo 47 years man say me ma be minim fom kakra 47 years enti na say won so obesoma je say odman kuma na be fa wo sa na tie na wa ho kekan yi wani je say wo som bosom kofi oh manage pa menim dia menya firi ne ho nti ana manage no ho abambuo bia amada unu ho nso da na wo ba ye ya wo besom ye wo namfofo ene wayonko gromu ne mantem broni kan say society no said na wo si ni wo mote ansa na wo ben na kofi pa no sa na ti anase binum atwetwe wo se fe de ye hun se na bosom no adoso dodo nti wo ma twetwe wo mo oh ana dia nti sa se kura mpo na nipa no kura kase no kura pemasem na ye ka bakwasem no menyim bibia kemu abetimi dia maye efa bosom no ho a wonim yie pa na meka bibi se nya nsem nyina na yeka suma na bosom na yete ho no asem bi wo ho a wontimi nka emfa ntodwa na we ayeye no so ekoba bia dinye ni nyina na ese nipa ye de tudwa ese wo fra bi ho ntoma sa na tie o kan ku ho no waye ne kaja bi so me kura me ye ne sa hwe ya menya meti ne dim so wa be ma na daja anase wa bo na daja sa na tie nti na ese wa kura wanwen nti o se me kura ma no ese ntwafo so de wo dia ye be mo aja wanu ba na sa so a me so menya asem me ho be kire me wada ma yemfa wenwie wo yerenom e wo ma mpacho oh okay wo yere wo ma eye wo fa anase wo fa mom na firi ho a wo baaye ese wo fa no mom enua baaba na ene wonya sa nti se obi betimi adi wo abusua no ma ye wunua ma nom emma ene ne wuni ho no ma mo so betimi adi ene betimi adi wa wasene mu made omo me nya dia omo ben ho ba kokura na gino me wo fa se ba ko ni we me ni wo sisi a wotimi di we dey say the wasi ateni ne dey anyway e ka dia ba besi die santen de oti okuru yo krawe ne brawe ngoma so ye wura otumfo probia refi ampasachi kotoko hene da ne da nyina oka no se ye ba na asanten chechire amamre ne amane na sebe e ka ne fua se ye ka fufuo ni bode ne de afram na awie ne afunam no ya bedi a eye ma enesi wo mo ena so a emani honomu a sebe enka asanteman eni honomu no ebi ne waka abechire mu no eye ma akonwa a emma ma mom ne timi die eja ebasa ye so wo de kwa abontene ebisa wakọ waye wo yire no e de frama na de na ba nti wono ne ba ntimi ma medi na mom nua ba wo fia wakọ wa ba ma wa abontene no nam se ye di na de nti no emba na wawo mo no enim se eye ebusua ne mom edia nti wo de wo mutumi edi mane yi na mom wo ba ma de sebe wasene mu ma de enye wo dia ti ntimi ni ade sidwane mane enyeyi e wo honom mira yanya ni enya okwaye na ko e wo honom ansa na wo benya saa akonwadin na wo din ankasa wagya ne wonade wo de sei ampacho e frame akwasi ade ba de kwa de na wo maame no o papa man o mo yesei me maame ene me papa o mo wo nkunu okay o mo wo nkunu na wo toso sei me toso num o munyina wo ho sesei o miensa afrim akansia na wo na wo toso num na obedi akonya no nso mfinsi aduonu nie na se obedi akonya na wo so mfinsi abese aduonu nso na wo ko school kakra pacho wo ko duru bese o me wie JHS oh okay okay edi enti na amo ntimi anto aso se de mantimanto aso na akonya die no ye wo de ya de hesem na amamra bi wo ho a da bi wo ho a da boni bi wo mu a wontimi enko ba bia sa na tie eno ma no to sin nti na amo ntimi anyo a wo tena ho okay okay medin ni abusu apanyine meda asese wo ma ho kwa me no ebo enkomo wo no ye hu se entatia edan bi kankasie esi akira me hu se ntoanom ne ade bi hyemu eno no bibi kakra bi wo ho abeka de akye ya na ade ne yentum firi ha ne da so si we oh eno no se ye kase tu afiri we nyi ade e che se ye wo abosom ho ne ye wo e bi kura na
omo ankasa na abe o ma de asi wo ndi so ko bubu ni sisi ase si e ba ya pinto ahye ho no mekura me hu ya no kura I am surprised yam nwanwa se sa de na him nti se ansa na e bebubu no che se e bisa ewuranom no mama e kwan se mumu a etemabu e mi se omo ye ntemamu because afra say ye ba ye ne nti sei afi me ba ye apagya dodo e de kwa che se wutum se wo moto aso kra nche ene ade a ene da so siwa ehu se moa no nso bi e wo ho pa nti mu ntimi mfiti prekope na se mu ntu mfamfiri ho no na se ebia na nananom kra na aye wo made che se ha se ye na nananom edidi nti se bibia wo babia wo didi wonni tumi se obefiri prekope se wo bebubu che se wo sere no kwan ma ono ankasa ma kwan se o mutimi yi firi ho ansa na yetuma yi yetimi de ye aduro bi ana aduro de ye aduro bebre te se yetimi de ye aduro bebre aja opa sempa o na me pass ma kama wa bia opa so me pass ma kamba nkama betwe afiri preko nananom ho se bra na me ni ngo me de ba ko pe be ayam wa hu obi a wo yare asma e ba no woro so sa yetimi de ye aduro ma mano no mano ho to no onya ho de a se nipa ne be hu sesi a obetimi ayode aboa no etimi ayade aboa na ma be kokora ma biem sa anatie na na mopɔ ne bie na mo de niema afra de no ma afra na de ya dura ma na no ano no e ma biem nko na abekere eno nko a mo fa no a sa wo wow amu me no ma na de e ho bebre miti mire bi nso se yese ye wo ne baatan bi a wodam na ono no wutimi kye no obi na akiri o na opone ayi bi na wo ho no na wa pesa obe ma ye puti yesi wo puti no wo de ye obe ma ho amani timi woro aye se no fotene na aye kama eno no kwasem bi kakra bi hye na so ope me madu na hu ya ebe mo abi na we na me kan de wusi ya se na de mentimi ensisi dua se no Genesis way ensisi dua na ye dey ope me madu an de ebe mo abi mu be din wo yira ni baji bibia wo hi anajo ankasa ade akya won kwanko na ye bechi se asemienu body asemienu wo yiri so yiri no ntokwa ade akya na oto ayi nyum ahomachi no nan ne fa no opra no oto ayi nyum mi wi mema agin abehu manmra mpedi ma necessary na fu akata na kwaso enti ye bia nana mame na ase ye da ase se o ma ho kwa me ani udi papa ye ni ajepa pacho udi ni biom na afi enso pacho me de nana bu amahene okay na damase se onso ejidie eni gu amode amaye se ye afahye kese na matimi abeta ya chi epese yeso edin ne ya mamre na ye no edu akiri de dikan no Nyankopon o nhira mo onyam kese nananom eso nhira mo de mahwere bia no omo nhye manamu mamo nye mema kese amen enuru afese sabri am beba no na de obi ahwehwe ne saka amen amode mode daka kese no masisi edan akese akese amen nananom nhira mo amen yenso ye dase abusia na ese eno no nanabo ama ehene a eba bosom nana kofia sebi oku donto Bredi afahye de kofara banyina ne fapem ne so ena ejina no amamre ne amane a ekoso ha no itintiman no ona otua ano no ono ne ene na bonkomo e de afa botaye nti a omo ye de friend se fufuwo eno ehun komo ene edi akwa akosi Nyansapo kasamfoni so Nyansapo na wagye se yesane no madwemba ekwa so eno nti ne ani mpanyimfo mutirimu do bobew tenase na de nyananom kyekye Nyansapo kwa so no yesane ye ne na esane awie emamu nyina mmo ene hwa wagye ahenwa medin ene abusuapani owusu edio ade nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi